Abusua video ya wo hwe kura efe na Asantema Mpon. Ene ebna ensu kese na eto anopai no. Ede nkwanhia kese aba Asantema Mpon. Ohwe bae oho ya efe no Bantima Sport. Bantima Sport no ho no ene ensu kese na eto ede mframa kese bi so bae. Ema ebu ana tu sa adua no. Ama adua no ekoto ba no eso ama na se ba no. Eno ena nchen no container bi so ewo ni nchen ha container bi so e kan kakra ama container ne ehwe video na container no so ho atechima kakra na Bantima Sport obebusa se ewo hen Bantima Sport ewo Asantema Mpon Senate Road so nim senator baby a video hwe no Senate Road na wo hwe no ase o frusro ho ate se de o ba commercial bank no ahona na ade we no esiye ofru Senate Road so ba commercial bank no nti e kan say Bantima ba no so ni na eduane so nti yema papa bi wa ha yemusa no asemba akomienu mfa ho mo a na esiye no na omo ho ombetimi aka bibi ombetimi akire mu kakra eja memo akọ ba conference ba TV e ba chawo na odin di say refugee na ene retire na ene em se do ma ni yede kakra ba anu ma aka sa ba so kakra nene den na edua itimi tu ye ase ba yi ne ko adwuma na efia so edua ni sie no edua ni sie ye ne ma me papa okay na me se asim says esi no okay ka number ready esi ba so no edua no so Panse sia me gina we me ko 70 to 80 years. Okay. Ya ni ye dia bia anyini ache. Na ye fa emframa abo mampo ha. Enne ani nsu a eto ya. Na me kura ekuru ma dwene me ntiase. Okay. Timi ka se me fifie kura dum no ba fi. Ya di we ni be ko. Me ba fi enzu ba enzu na dia isu a me panse anyini che me. Okay. Awo ho no na sie tuturo na ayem wonwa ehwe sisia se de sisia na ma me kura tia de sie de ko hospital oh no achiri kura so hwe yanim hafia ye was sport view a friend Bantima sporter na hwe Bantima Sport so a se de buoto a hospital so a e wotu abubu okay na efie no so a ehwa no aye fie bi a ye mpanimfie a ache okay efiri mi ma me so ebesi ye nanafo ya mesuwo yi okay nti bia na nyini okay na eburu madwene ne ntia nti emframa no na etu bia no emframa no na etu emframa e bo mapo ha no nye emframa ketwa nti niema say no no aye Bantima Sport any container we no na maame no so maame bi so no ote container nanim ha do toto kokko ho no ye nso ko hospital oh na no so kan no nso kan na yenya ne ntia so na ka bi so sia eno so ekoto kan so die maame okay. And apart from that, you know, Bibia, Bonibia, and Siachiri, apart from my many pry and any containers in me, you know, Bantima Sports and Bonibia, yes, assembly, no, and yes, na ekwam enna ho okay na pense amampo ntimi kwam okay na bibia so a ewo hase a atochima so no kamese assembly nse the refugee way that say the busia say osha video na Bantima Sports no eno ni Bantima Sports no eno tuni enti say osha e omo de doorman aba ebu atokwan ni musa mampon ha one way enti de ekono na abu asikwan no enti de doorman o de doorman aba o mu twitwitwa enua no se be ya car na efiri ase ho ebesia akọ esoro ho no ebetumi anya kwan akọ ebusia ade a yate no Asantema Mpon ha ene ebna anopa awia enoni ne arawosema etu ya no pa awia no
ɛno nie Tibantama Sport yɛhwɛ a fire service for ne nadmu for ne ɔmo maka ne nyinaa ɛwɔ ha a ɔmo bɛyɛ ama pepepe ato yi anaasɛ ɔmo bɛyɛ moama ɛkwan ne timi adam na car etimi afam Tibantama Sport no na esi hɔ yi painting of Ghana flag esi hɔ a aka ne kakra